know you must say two phone if you do, and Asante Professionals Club, the debate chair, Otumfuo, so you to come my future kind of more. Now, I'm say, if you be a okay, for president for the debate chair, Otumfuo, SME share. A future almost be to me the cooling now bear few years and I buy about 2022 January COVID. The president name executive say you are moving Otumfuo free hall yes answer son view into ye for necessary said the no I didn't ban Otumfuo Nasi. I ever seen Shira and in home Asante my bank. Now you to me the cooling. I'm waiting by the new executive service, Otumfuo. And I feel so in fear do me. Now, Brunibeka a milestone. I say a chef a creamy. I found it. She share Yaya DVD. Asante Professionals in field do also. The better Otumfuo and na yasre kwan na yes do ase. Na feel so say a tea field ko field na any ma kakra de na ko Otumfuo pese yi nyina yintumi ye de na so kakra ye tunya ye ye bebo hunkro kakra so a chere Otumfuo na bio futu man in field do ni field be da yi ya fa bi de akọ na yakoto edumanso na we dey say kind of necessary na media ma ye president for ayi na watch for the executives actually so that's it watch am video ko say afranu chinye no ko to be ya say fide abedu fie ko fu yaso the December, the woman coming home, and I'm able to change the friend Isaac entry. Advice, one advice. I didn't move to another Japoma, and I'm a Japoma. And our secretary, who's answer, financial controller. Over the Zimbabwe events and projects. Your research, Manuel Jerry. The na free after that. Thierry Hunji Mubia and Tiafin Sway, they said they had the home of the church. Another woman, if you now could see a few billion and society, you know. Abagusi na for so as always. And I must say, Adama, me pese, Mr. Quine, in your Vincent, so Eddie Yakan to us. You are na the bar and an answer also. Too far, and I say now, na you share you may be nothing said it, you never can. We mean our Quenya. As the founding president. Now, you rather Roma, and she say, I would we drew maybe near Bama, Omaya country, Emma, yet a friend of Sentiment Development Plan, a trigger on one plan to my mind. No, now your Numa would draw a fat upon day home, a being so far, a memomission, and yet they come. We hear more, Nadaroma, yet my Nema. Don't crack. Say the media kind on that, the viewers and campaign, so I do know. I can see an intimate do hot day. And so share a bathroom being the same man. You to me call confoundation. I call boy, I doctor, warden, and children's warden. If you break up in brain, you're poor. And say, you're right, you may with the scene and so say,
heat conformity project to make a donation the boy. Why your medical doctors were in term in free in Chrome and my teams no teach you in secondary schools. But a moment, a family honor so far. I didn't say, you know, not far. Asante Students Union, and Sunday be group, and the adopted or I build your capacity. She says, as we be a movie, I want I will say, make sure say, as for every year or mobile school, no, the count more battalion, on the among national service or offices. Internally, to do it to one of my men can, being her many can. Be a more from be a bear, hammy and Sunday, a domo, a baby. Na se omunya sa akwanya no so be national service na they are here to say mu bi beka ho no manya adwuma aye ye call schools no so Asante memo had the secondary schools no to do na ye the tray se bi yunkra se no enti en se ye hwe at our last count no gofra no be empim du ene ye kire na ye tumi mentoring program, special mentoring program ye kwa ne amomo career counseling na but baby I could be also say school so no yeah the medical team no so call it is screening Asante my students na want to be a omobinya acquaintance ne the Otumfuo na enumo no so no ye ba Asante library a room rebi na yet say nyunu it ye factory ye so ma Asante library no ye very innovative ma o ma say ebi no mo is called a free hold on your cohort and medium said the status in the city, but it me a coboa. Yeah, and you're a quantity, you know, okay, I say, okay, see, in any part of the no, a woman on society be kind of into a quantity could be UK, any USA. USA for no so amount, your mobile mind really the backpacks, bags, and the bear or handy a tree. The boy Otumfuo education fund na enam omo anso so need to me about the Juma Big Accra Mensia Hospital ode enu free on so and saying USA for no craft of the community beer on my bear library na ye koye nim na I agent say o see a legacy project for to mark the 10th anniversary enti eno no I say pese ya kan sas na ICT center nti ene Otumfuo education foundation no adi nkita ho ama I say omombema yehu kro bi deprived a omuhia sabe na STEM education na aba na etumi edabwa sisi I do say it say ICT center na yede wadedro no another room hwebe ebia enro December na yetumeri na ka obepa ho ntoma amaye na ya yen hye afibia na ye friend Opemsuo lecture na pese enkran yo ne bebia no omanfo no te APC nka anasa Asante man enkoso enti no afibia na ye fa etitu ema omo eba be Opemsuo lectures eka Asante sem editor say no ya ye no be impression and watching. And as part of the 10th anniversary program, I feel like I say, Kessie Baku, I was something to the beer yet, meaning I feel be a on crime, near a Baku, a sentiment. I didn't say the bear sad. And a more a new it's in answer, so no, the pound for say or more any documentary cry. A draw a each mamma from say. You're at professional city, and my YouTube and a more ahodo into and also so no you so yeah no kakran into we there you do on man if I say you're a dumb boy na said the bio no what I with him senator DB yes and as part of SAR development strategy say I'm saying no na maybe that you are come so by the better in them think a BBFN as Asante Development Bank as part of the development strategy na na think be no kitwe bi ansana enyini enti ye power ba son ko a omo ye feasibility study amai enti no ye this be no be
bosome a yɛbɛsi no ebi a bɛyɛ April na May mu hɔ no ɛbɛyɛ ready na yɛabɛpa ho ntoma ama akyerɛ yɛwura na ɔwɔ nkurɔfoɔ a ɔmwɔ aha no ma ɔmɔbɛka ho aboa yɛ na ɔmde ɔmo akwankyerɛ aboa me yɛtima yɛ a then ka yɛayɛ savings and loans ansa for Asante ma yɛ na yɛtumi ɛde nti yɛ finance foɔ no ɔmwɔ yɛ ntɛm no ɛdi ho dwuma nti ɛno nso so ɛda akoma so na akwansideɛ kakra a ɛtɔre bɛɛ yɛnya yɛsi dua ɛbɛn ɛna ɛtwi nti no anamo a yɛtu yi nyinaa no tɔre bi a tu yɛ fusi entity bi wɔ amane no tɔre bi a akwansideɛ kakra ne sɛ wɔ hɔ a na ebinom pɛ sɛ ɔmo yɛ deɛ ɔmo a yɛpɛ ɛyɛ sɛ a ɛma nka bɔ mu no anaasɛ yɛkɔ yɛ nim no ebi nso pɛ sɛ ɔmo yɛ sɛ ɔmo nso so yɛ different professionals ɔmo nso pɛ sɛ ɔmo te bi ɛyɛ sɛ yɛwura adwenkyerɛ ɔde no a yɛn sɛ yɛnka yɛn ho mo na yɛnyɛ no kɛse no na ɛyɛ akwansideɛ nti nadaroma tɔre bi a na yɛ akwansideɛ nim sɛ ɛbrɛ sɛ ɔbɛhwɛ de ne nan ase fam ama yɛn sɛ deɛ ɔyɛ ma yɛn daa nti wɛde ɛna ase soronko ɛna yɛde ma no ɛne nakwankyɛ ne mpɛ nso ayɛ yɛbɛda no ase paa yɛho sɛ ɛyɛ Otumfuo education fund deɛ afe biara yɛde kakra wa baabɛhyɛ sɛ yɛn nso yɛ pɛn so no yɛkeka yɛn nsa ase kakra ne ka yɛyɛ 100 years of return no ne kɛpɛ sɛ de ba ɛsɛ nipa ba na ɛba ha no yɛyɛyɛyɛ ntimi nwura mu nti yɛn sɛ ɛbrɛ no so nti yɛbaeɛ a so Asante Professionals Club yɛkwan sɛ 100,000 Ghana cedis sɛ yɛn deɛ yɛfa hyɛ adesua no mu me who ya check na de na asayi omunua no sa deda no ye de abechi ane yi ono na awra na di na chi Jom the risk so the hero so da mo se papa ba Jom ko fa ba woni ne nue one di kan de ba Jom nue ka ho na munya amaboa Jom ono so o so onso ka ho ba Jom so me hu o mo na me hu se omuguso a enhihye mfiti ase e ka ase ye be ye no omuguso a ye ye ni Jom baba hia him ji so be ma wa kire se o se ntetewa bi be mu nipa bi e wo ho ma me hu hwe ne frɛ wo mu kan tro ne hia wo ne hu ade kro Jom se be ye be sa frɛ wo mu nyina no ma sa chance Jom men percent tete enhihye mu bi abeba Jom santuma de emrante ne maba na chichire Jom lei ye wo omu wie school na chesa akoba se pese me hu se me nana no ma wie school a e wonim de na yen kan hu mom na me hwe me ma ne ma bia se bibi na wo se ye ya ye de aye Jom kola nti omu ko frɛ wo mu nua no nyina hyehyɛ ye na e ba e kura na mse na mu nyina masua mu ma se mo so mo ma me hu se mo aye Jom me bibia me ya hyehyɛ bibi mo kam ho na mo a mo nkyerɛkyerɛ adwene kwan be na e be fa so a Asante man puntuo beba Jom Tiniema na woso ye boboso an wo mo kasi eguso ye ebi a chede na enso nim so mbeye Jom na sa na kane Asante Youth Association na nan mo pen na adwan ede na na ko ye na pa ye chicha Asante mai so wo ka bomu ne nyina aya ena ade enso Asante Kotoko Society Jom prempe ko se she wo mo kan nipa na ye tro krachifo na ye suan ma ne ma ye suan ma de bai Jom na Asante Students Union so kan ho bo mo sa bi na wo mo nyina dodo no afiri mu na bai Jom na ne Asante Professionals de na me hwɛ se be gyina me nipa nyina ho se wo mbe ma Asante se ma hia wo mo no mo hu se aha na ye furu ma hye Jom na yetimi akon de age ye nkuratu ye nkuru ahwe na enso nkola wo echi ne nyina ye mfa nka ho ne mfa ntetwom no munya Asante sem no ne yenyi ne se Ghana ba ye ne ye ka ho ne ba ye Jom enti si ye bibia fa amammo ho ne bibio mu nkobram ne ye nwina Asante ma Jom eno nti ne de amka se nkola ye nyina ka ye ho mo ne hu na ba bi nso ne ye kɔ ne ye chiche tumi bi nso ne ye
na fi ye hu ba bia obi aso ye ne be kwa akɔhye sɛ de be ye kyina owo ho a wo hu sɛ Asante no wa Jean. sɛ Ghana ne nyinaa ne yɛka ho asɛm ɛne mi nsi kwan nanso nyame mo ani sɛ fa kɔtuatua nkurɔfoɔ ne ade bi tua w'ani ansa na ade atua wo Jean. wogya woamfa bi antuatua w'akyi kɔ nyinaa obi gyina hɔ a wonhu Jean. saa na te ɛno ne adeɛ a na mede hyɛ nkɔlaa yi mu sɛ yɛnhunu ne saa sɛ saa na mehwerɛ Jean. nti sɛ mo saa aka bɔ no bi nso bɛtete ho anyɛ ne kwan Jean. na monka mmom na monyɛ ma no nyɛ yie na ade no ɛnsi pi maame nti monyɛ mo ho yie Jean. na yɛnhwɛ ne yie sane sɛ deɛ mepɛ sɛ ɛyɛ no ɛmmaa no saa maame nyaa ne yie Jean. mama bɛdaa me mehu ne yie yɛnti yɛ ho mfiri Ghana ho yɛka ho Jean. ne yɛ nyinaa yɛhyehyɛ nanso mepɛ sɛ mo a movo mu a me nananom asanefoɔ ma no biribia wɔ sɛ yɛyɛ biara ma ha no pagya biara wɔ sɛ yɛpagya Jean. na yɛhunu sɛ ampa sɛ saa Asante da te ase ɛnyɛ Ashanti region ko no ahafo ne nyinaa ɛka ho Jean. wo nyinaa yɛ dea Jean. Bono East nyinaa ka Nkransa baabia Tachima ɛhofoɔ nyinaa yɛ nea Jean. enti ɛka ne nyinaa bom saa na mo nyinaa mo yɛ baako a yɛadwene baako development bɛɛ na wɔ sɛ ɛkɔ Jean. meka kyerɛ m sɛ monyɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ayi bankable projects bi a sɛ ba sɛ meedi anim koraa no makɔ baabi no makɔ deɛ a mekɔ a moka ho ne yɛkɔ Broni ka sɛ yɛkɔ defend saa krataa Jean. ɛtumi ayɛ yi ama naba ɛno na mehwɛ sɛ mobɛtumi ayɛ sane sɛ ɛba sɛ mesi mo nsɔre meɛnkɔ na yɛkɔ ha akɔka wei mea mefa plan no motim na mkɔdi hɔ no yɛka project no feasibility biribi a yɛyɛ biara ni yɛka ho asɛm a ne yɛka ɛdeɛ na yɛde kɔgye yɛkɔpɛ nsuo yɛkɔpɛ industry yɛkɔpɛ school yɛkɔpɛ wei yɛde aba Jean. ne yɛhunu kwan yɛde bɛfa so nti ɛno nyinaa na wɔ sɛ meka sɛ monhwɛ me ɛnyɛ ha deɛ no nko anya afɛ dabi ɛwɔ baabi pii a wɔn ate Asanteman ka yɛnim sɛ mewɔ hɔ Jean. ne yɛbusa sɛ deɛ ne yɛbɛtumi abɛyɛ wɔ Asanteman no baabi pii Jean. yɛ Ghana ha baabi pii yɛate me nka yɛnim sɛ mewɔ ha yɛnya sɛ deɛ ne yɛpɛ sɛ yɛbɛyɛ wɔ ha Jean. ɛno no mmeranteɛ no me mabɛyɛ na mobɛtumi atoatoa de na mɛduru hɔ na meka na krataa no da ho meegya atoa ɛsɛ wei ne firi no ɛkorɔ mo ba a monhwehwɛ wo mu no mu nka Jean. ɛno na mehwɛ sɛ mobɛyɛ ama me professionals na mekaeɛ no no na mekaa sɛ motwerɛ feasibility report ma obi tumi de kɔ bank ɔgye sika adɛn na montwerɛ bi ma me saa na Jean. mekyerɛ Jean. nti no na mo nsa momadwen kɔ so Jean. aban mu deɛ mo ɛba na mo nya post no wia mbɛkɔ de ɛyɛ na mo werɛ yɛ afiri sɛ mete ha na monhwɛ sɛ menam sɛ monya adeɛ ma me Jean. nti no na mpɛ sɛ mo aban bɛba bɛkɔ me ne mo bɛsa atena Asanteman ma yɛ Jean. na me mo gyaa me ne fa yɛso yɛntumi nyɛ biribi yɛbɛtumi ayɛ Asante din no a mo no a ɛyɛ yi a yɛtɔn ɛbɛyɛ yie Jean. yɛtɔn ɛbɛyɛ yie na tɔn ɛbɛyɛ yie ne sɛ yɛbɛtena ase ne yɛantwetwe adwene sɛ ɛyi tomato sɛ yɛdua no wɔ yi frɛ sɛ ɛyi akomadan a tomato no a yɛte a ɛporɔ no kwan bɛɛ na yɛbɛfa so a yɛbɛyɛ factory bi wɔ hɔ ne yɛde agu mu Jean. agriculture raw material woka sɛ ɔyɛ industry ne ɛyɛ raw material no ni hɔ mayɛ processing factory for juice ɛyɛ a mango no yɛkɔtwa season ama pineapple yɛ pa gye sɛ yɛkɔ round a because capacity no ɛsɔ Jean. nti no sɛ no ɛdeɛ na moyɛ aka akyerɛ m sɛ deɛ ɔyɛ agricultural adeɛ sɛ deɛ nana yɛbɛyɛ yɛbɛtumi adua ama aso saa capacity no Jean. na create employment saa na mehwehwɛ afiri mu adwura sɛ yɛdua buro na ɛbɛyɛ yi a mana abrɛm report sɛ yɛnkɔdua wei wɔ hɔ ne wie a silos bi a ɛwɔ hɔ wɔ ha ne yɛmfa ngum ne yɛde ayɛ Jean. nti na mekaeɛ no nti mesrɛ mo adwuma a mede hyɛɛ mo nsa no aba mo nsa ntena ase nhwɛ ne yie ma me Jean. na yɛnhwɛ kwan yɛde bɛfa so a ɛbɛyɛ yie ɛno ne
Aya meka se me mba ne me nana no asua homa mon transna mon to adwene ma me na hu Job. ko ye de befa so na no na mo ye wie ba na krata mo nana bo na che na he ye de kwa ha ne kwa ha ne benya bosia ha ne nya be ye ne ntimi mfa nye wo ya ye de ye Job. because a jute factory import substitution for Ghana dollar ya samaz ya kai nyina da biya be kra ne Job. ti kwan be nam ne mo be fa so ye ne ye hei ye betwia ya ma ye timia produce bibi wa ha sei ye industry ne keke ba raw material no better than it ne tim dia ya ma ti no na me hwe sembe ti semma ne mo ye na mo ka chenze cocoa process na mo ntimi ya me ya nye bi wa ha dia ene ni nru ba bia ye ko Job. nru kra the minimum yen man can't change the jute sacks ni between you do ha ni enu ba bia ye ko Job. it is a new in America the mining kra na bi ba ha mining na say engineers na mining engineers say no premier na here good concession the engineer near major mining company so abrofu bi ba na before na run obo asen money ade mesu bi wo bi wo mo it yes you concession be it mean set a mining company since our better applications or copeduma Job. yes you nya bi wo yes we betu ayam na yet sen no as ye ko na say ye je asset na yes we fruit na say stock exchange na ye ko say yes we concession we proven a yin ni enti ye pebusia nam so ye mfa nkwa Australia kra na mesoma mo betu akwa akoya ba Job. ti enti na ye ni enti eno na make acha pamcho monsa anko chance bio na monhwe mame na menim bibia obanam nim na ha na yedro se na ye na etim dia ye Job. no na make acha na na se ye fiti ase ye dru bi ye nru ba bi ampese me ka se mpese ye ko ye nru ho Job. mi enye ni ye ba mo mcho nipa atiti mu no de frɛ nya ma no me ne nyina ankasa nya saa na che Job. obi na ai bibi na anya da bi yentie ho ye tia no ne atre no ne ka bo mu nyina ye ba ko na Job. those my days bye The weather was too fast. So no okanyina ye jitum. Na ye ba ha no na edin kakra. Says so si pia ye no. There's like ye true the change. Your professionals into your fat COVID no excuse. Maybe for COVID no excuse. Until ya what can be a tina sumpem. To say bank in the super yɛde ɛho ɛmɔyɛ no ndi sɛ afei nkɔ na wie no na ɛmu sɛ yɛduru akyiri nso na sɛ mu aban yɛde sɛ ɔde new policies bi ɛba savings and loans hɔ no nti ama yɛatwea sɛ sɛ yɛsɛ ɛkɔtiatia mu yie na yɛnkɔti nti yɛduru pɛpɛ so ayɛ sɛ yɛde ba na nso hyɛ so ba yɛde aba nti yɛda no ase ɔmputaputa yɛ saa na wankyi deɛ na ɛka sɛ dua bɛn na ɛtwie you so Casani seat, and then other woman. It himself on so Bemwa, a Bema, a symptom. That we are called a concagne.